Akwajansanu waene aboro kokwa twesi odenche nyedeni wesikani twabe wenyani bede akwajansanu waene aboro kokwa twesi odenche nyedeni Ayafo yensa mama kwa babiem na yemfa mumre NYANSAPO kasa mfonyi so se mo beka ya sese no de ya tiesi eye Adinkra ahyenso de ahodo no eno na yepese kaka ye ho ase ne be nchirima ebehu ahyenso obi workora wote din no but onim sane asitie pa enam NYANSAPO kwa so ne yesane madwemba kwa so na afi ye de atototo so na ye de amamo ewo hodo mtie ne yaba aye ne oba panyi okofo poma poma chichikunu no yene ne betoa adesua so na yakọ yanim okofo yensa ama wakọ abai mejusu oburu na umpom te sei adom adakwa te sei de twen ana ebetwe wa ne sa yenya tiesi Adinkra hyenso de ahodo emu de esi ye ne uwi nti wadaroma obeboa ye na ene baabi ampese ye ne yetiefo ye hwe na oboa ye eye Adinkra hyenso de baako a ye friend se Denkyem ha arefo ye de Denkyem ahyenso de no nso to screen ani na eno nso mohu sane eno nso titie Denkyem na ahyenso de de ya akoye se akonwa bi asese dwa bi na we na asese dwa no na no no wo ho en na no ha no so wo ho en ye obi bi twa mfimfi na bibi na twa mfimfi na no no on se ayese round bi sa en na aba ase no nso a ayese aboa bi dua akon akakra wo ho ti on se edam screen ani mo hwe en na ne ayese na ayese no nso na ese no nso wo won se bi ese nan bi ni ade se mohun mo screen ani a saa ena eno nso etie ewo hono a eda eno ho adesua ena ye baba besua na yato aso nene ba ko ese ani ni din ya se eye Denkyem eno na ye pese isua eho ade Denkyem Adinkra ahyenso de no ayofo abrewa dika kire mu dada ama ye hu se Adinkra ahyenso de no eye ahyenso de a na nanom eboapa etena ase edisi ho eye nhihye se ne be nchirima ebe kaye nti kro mo de aye ntoma a egugugum bebre ene ade a yehu eno adesua na eguso a yesuen abrewa oye krado de a wadama yento nhye Denkyem so Denkyem Adinkra hyenso de baako eno nso de no Denkyem de no na ye kan dwom enye odenche gina pano okay de na no de ye nhihye ye ma ye no wo se akwajansanu waene aburo kokwa twesi odenche ndedeni akwajansanu waene aburo kokwa twesi odenche ndedeni yo aburo kokwa dabo so odware nsuo nti wono watie si nsuo mu no a wodware mu no a wokoba no wo si nsuo obia ne nsuo na yire se de bani a wohwe na wo wabro kokọ na wo wodwa nsuo no mu na wo hote wo no wo Denkyem no a wono so wo ti nsuo no mu no wono so wonye den eno na oto no nyum sesi se subi sanu akwajansanu waene aboro kokwa twesi odenche nyedeni wesikani twabe wenyani bede akwajansanu waene aboro kokwa twesi odenche nyedeni akwajansanu waene aburo kokwa twesi odenche nyedeni yo abrokoko atwasuo twasuo wo se ya wa ya ade wo koba ne Denkyem otim no nso Denkyem sosoro wonye den abrokoko atwasuo Denkyem bende unimi enwom no hyase a woto de eba mitim ne se abrokoko atwasuo de na yese Denkyem kom na ebede no sanse mi fi se nko obeche na rewo nsuo no nanso anya atwa ko de se wadwane enye saa bom ne te na emu ma se wo no otinsuo no mu no wo no betwa adakro pa ofi se wo yoga ono nso de nsuo no mu no wote sie na yiri pa na mi twa na me ko na me ba
ayi bi sa se wu huru Denkyem wo mu wo bebu bi wo se twa asua wi aso Denkyem anopo ye ka ne sei wo twa asua wi no na aso Denkyem anopo na wunya ntwaaye no afi na wo betwa no kasa a kire Denkyem de twa akomenhwe e kire sei se Denkyem wati nsuye yim ena Denkyem na no so obi enu se de esitie ehu na wo kwasi nsuye na no na wo kotwa no wantimi anka ama obibi a wo de ayew okay wo twa nsuye no wi eye la wo koye no na ase ho Denkyem na no po mate ase na wunya ntwaaye no a wo besi ase wo so wo be ma ka wo besim na no aka se Denkyem wa no po na hwe so benya kone simu atwa akwa okay utwa wie no afi na wo be ka se Denkyem anopo ebi na abrokoko ye aye te se ye de toto ya brabo mu a ebi a wapanyi bi o wofie ye fie japade no eye ne dia a wo de kora wasi nkyire ma he ade ne wo ho no ubia mfa bi o se panyi bi timi kwaji asase kora ya ntam wasi me nananom no me nwa fa asefo ubia ntimi nkodo na won pedie di o se ka be kwa akoka o dia obi nu di ka akwesi mu nu odo bi a no akoye chenkyere ai me na naka na di ka na mbae na mfafa ha na mtwa na mdi kwesi bonkumu ya na mjese na si seye na wo kwa akopede no de wo to da sase na wo ne japade no a wo ho se mo nkofa no ani enko wonso nka sei wo no ade no wo no enuano mu nyina amomra wodi obeduru ho a wo pere kikikikiki wo nko ani nyansani a wo ne nko ani enya bieye na wo pro ho na asode a na wo ko ho ni ebisan na ba bia bi ka kwesi ye na wo no so de oba no so be sibani mu na na bi ka da bia de to kwahwo na di ono wo tade no to ho na wo mem bie no wo no so wonye den akoye se eni se abre wani abebu we nso eko se yesi nantwie na ode ne dua no kora no anka ne to nantwie dua anka ne to na konfo a wo de yekom no be di nsem na hen di wono wa part wo no kora ye din hwem so obi enfa bi na wo de ayiro me dem di ka akosi ha wo di ka akosi ho na ye den na di won so kopebeto ho so wonye den okay na se we no nso nananom de ye de gina ho no ese abrewa kamia kwa ese Adinkra chance de nyina futuo eye futuo ade bia nananom ye ne titi bia nya se ye no kwara kwa o ya anya no kwa se ya ade no ene yete wonu ni ya tudi se we di sei anamum ye nye we sei ade bia ye biara no ewo nyina so a wo mu di gina ho egya nkyirema na se nkyirema na abeto nananom kra me ya nka nche ye se ade di sei ye bodi de ye da ne anim di ni owo mu no obehunu se ne nde wo se ye ni sei abrewa yesa de Denkyem ne to so na enwom ba ko bia na apia ye ka no mesel boaboa ho na to ma me abra ye bi ye de ye friends Denkyem na hyenso de no ye de to screen ne ani na herefo ahwenti herefo eno ne yesa de atoso ntimunhwe na munhu eye symbol anasa hyenso de a ewo Adinkra no ma seseye ye ka eho asem ye friends Denkyem no eno ne de screen ani no abwa na eno no enwom be ya fafam ma me na yenko neno si Denkyem na pe beda meni nkuma kwasie beda meni nkuma misua freje Denkyem na pe beda meni nkuma misua freje Denkyem na pe beda meni nkuma be me usie beda meni nkuma misua frinu Denkyem na pe ode birumwe anu wae da meni nkuma misua frene Denkyem nyina pa Denkyem nyina pa ade nyina pa no nso fi wonyinia pa wonyine Denkyem tumi nyinia saso ye Denkyem tuntum ni bia wotimi dane ti se dufochie bia wonse aboa kora ese akoye se atade bia
na husuo no ebi a eye kokko ne yasia afi wo ba hu na husuo no na husuo hu ne de esitie wanyini ye Denkyem nyina pa nti wono no ebunu mu nko a na oda esuo ni bunu ba bi emu do no enti epo anka Mediterranean Sea ho na edo ho no oda ene ni husuo hu ni hu wono so no hu pa isi wo so mu no wotwe wodu ko nsie because atem ayefo chen no oda ho to ye bere no opie a no wotwe wodu wura nsie na sia oje hu anyi da bi na ntse na akọ wu wodu wo kwese hwa ayo kakra okoye mbuna ono ni Denkyem nyina pa no Denkyem nyina pa o Denkyem nyina pa okay na wo Denkyem kuru ya no so ye frɛ na fingi aboa Denkyem afidura no wa mene bo ye wo ne ne ya ede obedi ase wo mene bo to ne yem sa ono so ye sa de to dwom ma be huna mani o ma ye fingi aboa e dura afia na mene bo lumba nso kra de abonnwum bi nka me hwa asem kai na mato nenso me nkai papa afinsi aboe eno ana makai na wo de yekoso ya santi afinsi aboa na yate no oye Denkyem nti Denkyem yekunu a ye pa ni mu ayi ni mu mfi a wadi wow afi bia na ebo no omene na wo hu se afi ebo ba ko ni finsi amienu a ebo mienu eni enyina pa ne de wo bogu ne yam pa ni mu na so wadi mfi edua wo mu hu na bo no esi wadi mfi edu eni enyina pa Denkyem nyina pa ne bo ne de mse betimi de ato fasuo ko wanyini nto amemene pa eni yenu wo mofuna do ntwo ne nyina bogu nkiti se no amen enti abrewa we no ye be sori so no afi bra ya setenem ya setenem ne se na fa ewie panyino tifie asem bi ebebe bia ye se wo panyini tiri ho ne ho ne kuma no ene se no wo panyini asem de wa we je panyini tiri ho ene ye ho ne kuma ye firi bia no ananse asem wo dini bia panyini tiri panyini ne de koto nanimu ne dan tiri mu bena se che asem din bia mo yenko kanche na asumesi yenko kanche wo fa asumesi nani nyina no wo jemene Denkyem no wo jemene papu woniu bieniu akokore ya terefia kura nsema minifie nsem nyina bia de beba wo pupu diti wow nti we di ne beka no ade amene we di ne de beka no ade amene na bra panyini be wuo no afi na ebusiafo ye wo fasmesi na anu masoma beka kire no we se na da asmesi wuo ye de baaye e da asmesi yade na ye de baaye na ebo na wo memene ye no wow eni pasite mu na se eno nso ne bo a panyini ne memene ye no kwa me de ne baaye wo mene adwo de na sem baaye wo mene kwaku de ne baaye wo mene panyimpo tifie so de asie nesa wo ye panyin so na atifie wo so wo ye se Denkyem ha wanu ye duro no se Denkyem no wo nyina na ye fire ye nyina pa debi ewu nyina pa wo ho ya afiduro mene bo asema bebe bia no amena to ne yem we de no de beba wo nhwemu yibi okra no nso kra na no nyina kra na no nkake ne na anu ni asmesi asem bi ode ba no de wo kohwini no de oba ye de odi sikaba no de oba de bi oba obepe bi afirifie abro se onim wo se wo ka asem a kire panyini wo fi wo mfiri aboboa no ho ma ekwe ume te kwa me ba ho ne yele na asem na no sa de ba ye se oba ne se aka no bi mu ene wa ba tra wa wo so ai se wa ya wo se wo pesika kra na me mi obi
dia me de to do o de bia ba abaji bi na anu ba ye Abibirem bi e so mi nya bi kan eto bibi di o de bia ba ye ma bi nko ono nso de ato san se enti na obetwe nko hye dem mu enti na obehye ho no no nyankopo wo so wa ko asema kire panyini na so onye de nkyem nyina pa onye de nkyem nyina pa o mene bo no enti na chese ye namfo fam ya wudie mu ya dwuma mu no kra no se obi a obenya agukoduro beba no abeka wasema kire na sema kire o so ye ho de nkyem nyina pa sa na tie se panyini tire ho ne ye ho ne kuba wafa se panyini wafa se wonimde enti na watimi anya agukoduro abeka na asem de achew eni kwa se wo de to abontene abrewa ye da se wate ya me nhira opi enti momma ye nyina ye nye ho de nkyem nyina pa akonkonsafo na ye de nsem ni nsekurofo na ye mfa nsem nsoma amoa na mo koka no telephone wo ya enti momma ye nye ho de nkyem nyina pa na da bia me ka se obi obetimi aben wa kana sam de achew no odi kanya agidie wo mu se a nipa de misusuma sam ho kire na obetimi aboa me obetimi akora na no na afutuo bi odi ama me na onim se wano che nkuruma enka wo ma me kan kire Peter kan kire Yesu se ma ya doso ha anadwumu yi nyina nenso wano asiminti begu masa wo gunu piao evangelist okofo poma ene de akowie no emre dane ampa be kakra mo mra na fe bible mu asem kwa ne abrewa ye kan ha ene na oprichi ewo eye NYANSAPO Miracle Worship Center so ye de Denkyem adesua ni si na ya fa so na yada opanyini akwasi ageman ase yes also na ya kompanyi se agro ye de no na ade ese chichirifo tie mfa munsi na ye nsore so midi a meje so eye abusua pani owusu eduomi ye be hia de bi Adenti ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoresa panyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye ye bi tontonte ye no sa na ye fa NYANSAPO abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa da woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam Defensive ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi akyede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya